Odofo memo akwa bio enanso da fofo de emphasize da matwede amponyankopen na meka se wo ye ababa wa wesi wusua wadwuma anase wo school na se bi obi di awaresem abatu anim anase wadamfo bi edi awaresem hu kuma cheso aware de ye anase empo so maame adamfo bi eka cho maame so aware de na ma ne baba me bi odofo be careful esan say aware ne kwan aware ye pa na yonkon ko hwe maame bi aye mistake bi a odofo yonkon ko tie mu nsema start story pa odi tudwan odofo yonkon ko tie ne ba so a message kire ma adwene ewe echi nti yonkon hwe video no emra Salamatu dia Traoré Salamatu Traoré mpache Traoré and se dia mahunu mudin ne bo Traoré wele we ye die ni ba cha me ye dafi ni wangra aha wangra hon ye wo dafi wo ho ese wangra ni mu wonchichemu nti wo ye dafi ni mpache ba ni nyina ye wangra busuana mpache nti wo fre he mpache me fre brekum benkasa na sesia yi die mete ofin so abofo na wangra ni die oye de fre brekum benkasa Mama no mo so mo free enough o mbetra ho che no mo ye enti mu free enough e ba brekum benkasa mpa che e na sesi ade wa ba he ofin so abofo mpa che abofo nso ye one place a na nka nuoma boefu pa enso sei obo watwam abofo na nsan a cheka kra first pa wonnam tachima akwan so anka duru abofo a baby abedidwa pa so oh kwadumo nomne oh sesi e wo ho ba che bi wo na ne bo no I don't ya so no hey okay ena wi Salamatu asem baina ede waba na nakrobia ne na bedwafo adim nya abotrema ho na afi hyase kirikirem na mintio ba che first na misua adwuma wo sunwan na misua adepam nti me sister no wo brekum na wone maame bi nete nti omoma me fa ne se bia salabre ne ma ba se me ba be ye sala wo maame mo me sister nchen nti me ba ye na maame bi te me sister nchen ho no hu me ka che me se o ba be ma bi o hu sister no de no bo na mani nti bra me ko me sister ho a o hu me no ka che me se ne ba be ma bi o peyere nti ohun me no nani ageme ho no ne mi sister di nkomo na ma me ne se mi sister se na di se ohun me no ne me kasa nti on me kasa ne me se da bi me de se de mi sua adwuma mi di se mi wi ansa na maso awade na ma me ne kasa wo sua adwuma be ma no kora opamade na owo yire no so pamade ntu kwa on betimi atwa so ne me se na be ma owo yire me so akora me nwale da no wo yire saade me kwa akoye den won ho saade nko ade mente ase ana ma me ne si o be ma no ne yire nyina na aka boma omo se omo pa bia ka omo ho ne me se mente ase nti nka ya ma me ne frɛ be ma no tan frɛ ne yire no ma omo firi do ma badu kurom bai baby ana mi sister te no be ma ne ba ne nyina ba e be bu nkotoje me so ma me firi montem be me fansa ma me firi be 25 years ni me si mi sua adwumanti di se ma awie be ma no bu nkotoje ma ba no bu nkotoje wo mi sister den ho se bra ne ya nya ohwe ye kan o ma me adaka ne na ma na adaka se hwi nu ha ye be yo nya se ye ho ne kire ba me pese nware bi ka ho na ba ne se me nware no amu ama kwan se ware bi kan ne me se mente ya se me se ba bu nkotodwe ne nsa da ne nsa yema be ma na wo be pe wa ware wo no ne yire ni bu nkotodwe e wo dem ho me ntwa ntro da e wo wo wanim wow obu nkotodwe pa ma che se ma me sarabra be ka me ho ne enye mienu na me kura me penua na ede aka me ho na enya ho kire bi ni nwu ma me ka cement ase nti omo pa ma che wa na omo sore koye ne me so me koye nti se ba no mintimi nhu de ne papa na oye malam adwuma papa na o wale me no so alasa no no so ye malam adwuma ntimi wa preko pe edi be na kakra bi na mi satampo na mi ni phone na o ya mi sister na metene nche no wo phone ti o moje me phone number mi sister de me number ma o mo sene me percent asenti man pa number na ma o mo ti da wa ko pe na sister ne frɛ me ala sala
ne me sister ala sa wate ase ne me se ane no ani enti omo hyehyɛ awade na me ko duru ho no na sister ne ka se wo de wa asama ani no nka no wonte ase da bre ya bre wo ho ye kunkum wa tomponchi nyina me asema me ka me ntwa tronto mo da ye de ya wo ho adwuma pa ansana wo te ase aba awade na ase na papa kora ase o se me papa hye ye no se ne papa nso hye ade o se me papa kora hye na hu se nya ade a wo beti ase da nti ye bre wo so pa ansana wo yetia wo ye bo wudi ne frɛ wa wutinka se ane ma atia se nche se nyempem na mde koye so no ma akwa akoduru ha bi ba no na mu na nu ntom because tama me koduru on dia na me ne omo te kama me si ne ma ne ma sister me si no amu so ne ne ma ti o ma na sister na em se me koduru ho na wa mante na sister na nyemo ye me ntimi hu aja ye nyina ye te ho kama ye nyina te se ni hu me ni sister ni di nkomo ni ma me no so di nkomo ne nkora no ma afọ mu abata me to da kra me ne nkora no ne ye dadani ne mala no ye ne mala mduma sa anti da kro bi me kasa sister no ho a onfi me papa yin kasa no ho a onfi ne me se mi amu ntina se dwene ntina se na sister yi mba wa agye mfe so wa po kasa me nti ase bre no mo bre me ho ansa na mi ti ma ba na de nti ankasa no ho a onfi me no o ma na sister no na ne ya funu be bie na o ye kese na chese ne ta ma so nti okodo ma na o mo kan chense na wo ne de se o mo ye no ho operation nti obe na obe bo amane kire ni tun so mo si this operation bra sata na me mfa be ma bia me mfa me ho nka be ma da kopense me ko sa bra no nti sister ne kan sa no me sori anaju tun fo nyankopon ni me di tra anaju da suo mo ada sori kita nsuo e bom pa ya na sister no kura no so ope ba be ma se nyen na kura se nya me nka da anaju da suo mo ada no me sori kita nsuo wura da ni me nko aye sala se sister is sane oni city nti so si op na wa awu mienu ma so si op be ma na se me kura ma ba wade se be ma na me be wa tumfo nyankopon change ma sister no onya ba be ma no se me nyama mi donya me nka asem nti o bompa yesesa wo kura wo de donya me e wa asase we so se mbo nyankopon kura ma mi nuru fie e wo makoma me nko a se no nko ya na oje mfe so ni nyina yete kama nti boss ampaye no mekura me wale person me se ma wo de me mfese awo nkampe be ma nso se na sister na me ni city nti tumfo nyankopon ma na satam na afi na onyem foforo opebe ma na wo no me se me ndie ne be ye be ma kura on se sana ma ba no ni se tumfo nyankopon so ne so no gina tie masem sister ibe nyen se nye ko hospital na mo ka so mbe ye no operation eno so ba ye nsam bom pa ye se tumfo nyankopon ma operation pari sister no mo boko se na sister no ntimi hu wi ase de o se sa ho da ni ngina no so se nye baifu a ngina ne so mini ho hwe nti edru ba bi nkasa sister no ho a wonfi papa no kura nkasa me ho te ho se ole nte ho ama menim nhwie nsuo si na adware a wose me ndware wo kura sa o ya yarefo nti kura mpo na nko sere wa abusuafo mo de wo ma mententen sa no me amfa wo se me be wale wo mfa so wo ba be boa nyire on te da ni aho nti me be fa wo se wo betena nche no wa tobo bro na wo ka o se say na wo ye yarefo enti na obesere wo free wabusuafo ho a omde ne ma wo ntem saa no sa atan no niema o kan saa no na niafu no osa o ma na aba kakra na ode he ase kan saa enti obefa wo se beboa ne ne yere saa na papa na mu na no ntom o kan ye mi tronto no so okofa mbaye na saa ndi sister no ko do ma se okọ badukrom no no mo okọ do ma se okọ wo no na omoye no operation ne de omoye no na kwan no so nti na misa ne ma menua na ote do ma ho ti omoye no operation na se obeka ho na tambia o ko miamia ne kuro ni na nka che papa ne se saa tam obekọ nde na me ne nye free sa because nka sa no ho a no mfi mu ne ade nti aye sa na nka che papa ne se sister na akọ wo ho npese nka nkokọ chia no nti nka o man lolo fe ne menko no le me chia kai me ma lolo fe ma me ma lolo fe na akọkọ he memu na sister na o mo fere ne memu na ukuru na e ka sa akere chia kai me ma lolo fe na akọkọ he memu na
nti o ma na me so me be nyensenye nti me call ante osoma me mpo na akiri wi abrem na se onsa na obi a na ose we yaafo ofre o obeware o se be serve o ne yere no ni nyina na owe ha pache no ba ho pache no ne obeda pache aha e na onso behu sa wonyam to aso menyem ye no ensem kramofo ye wi akiri wi ana ya na ye yi aburo bi sra ha se ye de akoma bi aha nti odi aburo no so amese me mfa nko no na ya hata ya asan ahoma bi wo fie ni mfimfini nti me ko no manhu na pan no ahoma no ko choko pan ni se ma me hwe ho nti ma satan ne ma ya se ye me ya pan nti mba fie ane mintimenta na se sa na o man ko clinic wo ho nti na me ko hotem e wo ma ne me ko nti sa ya no e be so me mu sa na me nya hoto nti po na nim se bia akora na e be den e be sei nti e wo ma na o mo transfer me se me mfa nko doma nti nko duru doma no na me ko hia badukro ni bi wo doma ho na me se o sister me mu na awo na e bi obeka se me mma me hwe ne nti me nim fi omo fie wa ha nti nka nyi hu omo fie a nka mfa so kokoche ya na pereko na si nipa na kire me ba bia fie no wo nti mi omo hwe mi wie ne me ko fie omo ko na oni ho na o komia ni kuro na na ne maame e wo fie ho nti ne maame ne na na ekita akwara no nti mi bo ago mi wura fie ho a maame ne so na me wale ye no ba fie ho da nti obehu mi nti mi wura fie ho se pe me to salamu alaikum na mi wura fie na maame ne kita akwara no nti ohu mi ana o peja akwara ne sei na mi hu se na o kenkan ade bi gu akwara no ho na o srasra no ho ana o peja akwara ne di mi ka wura dani ansa na o ba betena se nti o betena se no mchi ana na mbisa ne se na mpacho sister me mu na we ala wo ba be chia me mu na sauti wo ba be chia me mu na se nka o beto me mu na wo ha ya nka o be hu kwana odo be fa so mamuna maame na e ka sa kire wi me na maame ne ka sa se nti ndwene ho a mante ase no se meti ma atwen na se ba bi atama aso de mintimi hu tama e bia o de beba na de ba de o mante nti so o be kwa akọ na me sere kwan na mbe duru mi ko okuru no so ti me ko na mka bo papa na amane ese mi ko hospital mi ko hwe mi mu akokocha na o se okọ ewu hu na mi se o man hu na ne maame mo ni mi hu no na maame ni hu mi ni o ye no mante ase o hu se me banana na o kenkan ade bi gu akora no hu nti o de srasra no hu de ne nsa srasra no hu na odini di miri ka wura da nti akora no man hu no ala sara ne me hu ala me mu na me da nya sister ne kan sa ne che me asende me ko wonsa ye nkurafo mi ni tronto no so ale me mu na se wo ye baifo na oda bia na ugina ne so ukunu na e kan sa ukunu ne e frere say pa cho de alasa de alasa kone eno ana mi alasa kone pa cho enti alasa kone e na e be ka kire wo say me mu na se mi ye baifo me oda ni mi gina ne so nti atwanse ne bra ndokre mi bubu ya mama adwene ba so me se senti a me ko fie ho ama me ne hu mi a no kenkan like me de media di say enkramo nkenkan ne se no kenkan gu akora no so no di nika nti atwanse bra nka se mansu a ne mboa mi su pa ne me se nti sa senti a meti ha bla ise mame mba ne nchene sister in kasa no ho a wo mfim se ne ne ti na sesa kora nti in fact yes ana ye me ya na be ma no ne wo fase bi no mo frɛ ne zuela no ba fi ho ne misusu ase no nti na ono so na adam for the sister me mu na me kokoto no ne me sister se ne ala san aka ho no le nti asemi ala asan atima kan siwani nti ho na me hu se ene san asemi atene sana asen no kura am se sister no ko hospital mu ho no bia ba chia na no san kuro mu ho de ni bia te se sa me ye baifo nso ni mi ni nse me ye baifo nti aduru ba bi no ntana se dwene se nti sa ni pa wo ye baifo a wo hu ana ti ala asan no mu ho no ala asan no be kan se wo kai se mmele bi me mu na papa ba ha ne me sa so na network ni ho sa ala oba ha ne ye ko gina bepo bi so ho
ena me frɛ me bra me frɛ alasa memuna papa hwɛ ne nwoma wo sɛ na me ka so ye malam o se memuna papa hwɛ nwoma no na o se wo ye baifo ena me nso me frɛ madam fu bi ne ye nipa bɛ yɛ nso ono ane kan ye ne ye nipa bɛ nso me frɛ o mu nyina me ndam fufu nipa nso o mu nyina se wo ye baifo na wale unim ne ntita unim ne twitwaje o ninjina ho ne me hwɛ nanim na o se me frɛ me bra ba ko wo boase na me bra no ne twitwaje o nka me mu na wu ya nka wo nso be wu fie ha me bra ne twitwaje o se wonye baifo na ebia ebi ne betim di wanim atima akogina ne so bra in fact me su ye nti edu yes anana ewo ma na me mu na ne bae obae wa nka sa me ho anchia me nti yes anana ase mia nkra afri me hu ase na nipa anye baifo de me ba be kan ye chese ha me pa nti na ase me nia ni je bia wo aware na ase bie papa me ntime ndem nsa kan bibi kura nchanse kura papa ile mi nidim uyensi osi no ho se mi ndware tata nyina na wonye mo nso pa cha ame otete me anti danim ho sesa na niam nyina sese me nyi no sesa na niam nyina free dan ho chese no nsi ho kura bie na me satan so na me ni phone ti me pay bi phone na me friend sister kan kire ne se bi e ko no de me ni lolo fen to say ma me fa ma mewu bia nka san ho me fa me san kan aduane bi se ba wie na ba ticket wa bi na omo de ama nti e za na sister say eni oba frɛ papa no say o ma me mbra na bi ko na sister bi ofri do ma ho e ko ai fro bi wo brekun ho na ni sister kan kire ne say nua ne say opesa obantim okwa kan che papa nse meme se manemra nti danu wo ha na sister ne bae am so kwa ifro ho nti oba ya na oba chi ala asana me tifie ho bi na kan che ne se abaya no ne ma ni sister se ma akora ne mra nti ho na ala asan ka che ne se so sister Francis sawo ne ma nyina na ye de na fakọ na sata na nyina adwa be ma wakọ ware wo no nche sawo ne ma na kọ nka sasa abre di nyina adwa wi ma ade nche ala sa ade chen wa nhwa ne lolo fe ne ndi obe ma no se problem bi sia e bia ne mi nya lolo fe ne mfa ma ntu be ya ahobo akọ na ya ahobo akọ ne mesese di ade asanti ade chen no pa me kọ ne me ha se mbobo na anyumre nti anyumre na mi wura de ne me ha se ebobo me ne ma nyina wi nti ade chen no pa le sara wa sa me ka se kwa anyumre na wa nkọ ne se ya frɛ me se ma me ya nti skana me de be ma okra no mi nya mfa ma obi nti se o de lolo fe no nko anako na o de lolo fe nko ama me bla nkodu me ko me ne nyembo so me nso me wo ye bla ya mfrɛ da ma me hwe ho so da ne me wo wie nti ma me na odi animu na o ka se ne ba ne ne mi sister de ko kan kire ne se ba na wo se dini be ba ne e be ba chene be o de akura nko kase bia akura ne di sei o de me ba ne me ba chene dini ne nya me ane me beto dini December me o de ja me frɛ phone so o ma se na wo twe miensa ne sister asane ko no se ne se dini ma ye ale na me so ma frɛ papa no no so mfa dini ne ma nti ya sa ne me hu dini a ndi be frɛ akura nti ne ye frɛ na mma saa ko pense ye ko 40 days nti ye ko 40 days no na omu bi sasa akura ne din de sen wa nye be set na bi obenyini kakra ombeye ubetu yes kakese kakra nsa atanso ni mu ade no ma ne me sa ade a ndi no to ma me de Kadija ndi no to ma me din ne nde papa ne din ayeden aso mba ne din so nti ye frɛ na Ala Hassan Kadija na ja omo twere ye be set ni we yin card ni nyina nam de beto ho 2 months ya chikura ansa na bra na yesoma na yire na eba ma mene dia ani kan mansa nti emfa se 2 months na odi dini ne ma me na ofre no wo fon so ka che ne sa akura ne di umu nti dano metwa na mi sister akura api na ma mene bae na obe kan se ne dia Ala Hassan di dini na ba se emfa ma akura no no di umu na o kan gu na so no se achire ja obe ba be tu dini no me se maate be sinne mi ane me hwa akura ni sister na obo abo me nkakra na ye hwa akura na ma ni wie JHS ti akura ni wie JHS no yese nka se ba bia enti sa bre no owo akwada ni nyina wa nkọ Ala Hassan chen bio won said the way o si tete me na ba ye asemba mu ne de me se akwa akoye den wo bi na che se etese moja aware ana mpacho
sa me kura me kan se na warija ye na na ese ye wom na wakwa ware ase nipa no se wo ye bayifo ba na aka kire ni kun se wo ye bayifo mfa won san kan we mfa won san kan we sa na de bra na me koye den wo ho bi enti wa hwa akwala na wa wie JHS na ye den nka se sesia no wa se na me adwuma na me sua na manwie enti me de ye ade o ma na ma afa atadwe saa na me tonton saa anti me doku ya adwuma da ba de kura mpo a na me ko da bu o kura mpo a tata na papa te ho da bu o akura no nya 2 years kura da bu a ne ma mkoje pa ne ma aja akura no wo papa wo enti nhoma de ache bi kura nkokoye ye sala no num nyamfre no wa afu nse be ya me ye ne ntene ma ba be hwa akura no tintin dimika sa no ma kwa akoda ebo be 12 ani ndimika no ma be hwa akura no sa edu ba bi a nso atadwe machine sa nkakra ya de ni sister nso abo am nkakra sa na ye de hwe akura no ma ni be wie just me anti nje makofu body ne me do nti okura boy bi bra ofre makowura tin do pa nso sesia no machinka se manya amunsi domperi o se den se nti okura edu ba bi na me sore man fa machi ampia o hwe kura kase no kura na haina peja kakra nti se nkoto chere kakra na me sore man fa me nsa se ampia kase na nwura mu a ntumi sore nti aya sa no ne hu ade kronti de ko hospital aha se mponde ntu akeka dura ni nse ye kurokuro sa nti edu ba bi no me kura ade na me ye no me ya ade ye ne kakra me ko ankran nyina akoye adwuma nkakra se be ya akora ne metimi ahwe na ese ba abomba yi awie nti akora me sande na okọ ha akọ ma papa na se de nti me ya ade ye ne kakra sa me toto chance ya omode bobo dance me to mako be 15 kura toto nsime se me to agu ho ye ho so store bi wo ho na mo frɛ ho Graceland nti wonya ska do koto a na mo ade ato na mo ama receipt nti nye sa akura na se opeso osua ade ye doctor nti na da nti ma se papa na nhwe no kora me force ahwe nti mi toto sa na mani gu ana ya me bua na obewie JHS na nse ska no meeting de na ye den ato aso me toto na kora ma mfa paper na kora bi ama go to ayon roso na cement nyina gu ho nti ade we be baaye no me de ko hospital ana chese edu ba bi ana me se me de ko hospital akwa me ko na mo se manya domperiwie nti nya de a di cemento bet bi mfa mo na adwuma na me ye no di se mi jai nya sa ebe gubu mi agu ho nti tama na me nya mfa ko hospital no na me ntime nsore ya de na be bo mi se me da ho sa nti me ntime nsore sa na me ye se si ye my department to sa nneema we agu ma me ntono na me mfa nsan ho ya de nya me boa ne ntin sore a na aja ma sana to amadwuma no so nti mi hu se bia sidan na nke se o penchance a na ma kwa akobo na amane na aja ma ate so kakra hu se da ho nyina so na ekwa animu nti bu ha nte so kakra ne nipa na adjustment ana ndi ohwe ma nkokọ ba bi de sampa do ma ba bi ne be chechire machi no me so bra o mo chechire ha eduru ba bi a na se wo sane a edu ba bi kura papa na o chichiri sisie na o sane se ya na machi nwoma na awai ayeden akaso wo kọ no wo to presta no bandage no mo de nkoto aso be boso me be ye nan hu se na emfa na mjaye me ko mi sister mo so wo ko diva eno so me ko ye papa bi o mo so otwe man to ne sa ne mani nyina papa bi twe sisie wo da ho a na atwea edu ba bi bed anyeyi no me san ko zamna mani ba bi nso ono so de bi si wati se na ntwia bebene no atete ho no de esu otwe moja yi tototo ni nyina ankwa nkosi aga na me san ba aga na ha ba bi de sampa dua da so me ko ho ba kuro bi kura mpo ewo sampa side ho na chi se chini bia wachini ndi mi sisi ni na chini se be ya nka menya ho to ma me tonton sa ne ma ni nyina be sinne minya ho to nti akora ni wie JHS sa no nka se ma se ba bi aduru no ope school no mesuminti nti de this okoye bi adwuma nkakra nti nto machine ni bi ma wa ne nka wa asu akora ne sun ya le ma school ni de me compensate nye doctor nti me nkyere ne ba bi ane papa ono nkonkobo na amane na me de nti yes ana na me kora me mpesa nkyere because ba ifo ba kokosi ho a ha me say sana akora na ka so open me yende ne nkyere ne ho sa na okoye to okoye na okokwachi ya papa na ka say ai say o wie school o ma me se de no se ma me se
mesua adwuma da dabi adwuma de me ma wonsua na wonua no nyina ma hye mo school nti wonko aso me ka se me ma wasua adwuma na ase ma ye wa aboro wo ma me kora se ya no ka cha kwa wo ma me aya de nti school no be ko nti eduru se wo be kwa be bo ma mane taamo no so ya akora no koye no 15 million no de man no me say SS man ka kire papa nya de a mahu se obetimi aboa because nche me kura no mba ne bisanse ma de enti no gya wa de na ha na me mpese me kire ni mu na daache bi abenya papa no ho tan na se oni onua no mpese o mu ye firi nti obisam besi nne me nkire ni enti a awade ni eye den egu ye because akora no oya sa bia na chena bi manchere wiase obeba abenya papa no ho tan bia no onua no mo nye firi nti me de manka se bia papa ni se ya na se ne me se awade ja mi ane ntena ho ni ma nko ma awade ne ma betena se 15 million de man papa ye toto ye niama na nso yo se papa ni se ye toto na nso a ye mfre no mo na amane na obesoso anuru ba bia akora ni firi sa tam odi wura school ni ye frɛ papa no frɛ no wa mfa no odi ko ye no mo ma kwan no bae nti mfrɛ na o hu se nti esa nko bobo sample 20 million na mde so me ye de toto sa ne ma no 20 million wura ikura oje ne me ma se wa nka se onye usua adwuma wi ase nye school nko ane ye adwuma usua adwuma no uwia china bibi ontimi insisi nti nsira usua adwuma weda bi se hesa kai be danem waso sese wo papa wo frɛ na wonya ye frɛ na omfa bebu on di bi number ne frɛ ni se no nya husemi apɛ na akate phone no mre bi na ofrɛ ye nsara nti mpeke ye ne mese papa nti ne wo ye ai wo nko ane omudi bia ye wa na nti wo me nko ane ma wo mba me nhwɛ ne da nti ebi nsi da ni ma kama no atum saa besi nne ye frɛ papa na sesi akwala ne we sesi ade na nse pompo bi bo mensa hana mintimi mpeja akwara na ekita minti ma frɛ na ama na aba hayo ma ne besusu akwala de we owo ayi o kyerɛ ya na onya me ho abofo mma no nti wo wa abofo ho no okọ SS no mpa cha enti sesi ade enti na wo de alasa konne aba me de sese de ne enti ande na aba ne sa akora no nka ba bia duru no onto ana so mame me po me nka se bia ne ma ye ontu ya bia na se onto ana so no no so da chi onya ne gina bere bi ngina masa man ka sesi akwala ne wo sen o 16 SS no wo sen o wine afi na wura na okoduru onso akakra bi nti dabu o frem kora ne me foko no jese minya bi ma no ma ya duane azanse ba ko bi kora o sini be tu ase 40 series ma nya ma no nti oba o kasa kora no so ne me nka kire o se school no ja ni sua adwuma wan film sese okoduru akakra bi ana wa frem me so sese mi nti machine yi si ho anka meti ma so a nso ya na me wensa me kasa kora na se ma ta me tena se ne man gigi anam ne nka se me kunturu ha onye yi na me nka abofo ha de onya akwadwira ne ewubedi ammo ukobade madam me nyonkofo ba ekobade nti fie se ya ne me so me si ye bi be kasa nya akwadwiro me nti me nkobade yi bi no ane se nti masam de ande ba sense do mo de mo nka no nsom no nto akwa sesi a wa wo sen yenu pasan wo keto aka ho we ono ne konena Mbia se akura 16 years o hwese na chibania ntana simpo mere me sis atete abema ne demfa me ka onfa be ma bio na ye den na ne obefa bi mi me nya ma adwene se nya bisa na aja bia na atoa we ni so school enu nti a me kra ko fa ye ono so nia ono so ma ye no operation na ono so na awo mienu omo so ma me afirim nti ba ko ne mba ne twere ono so sese ontime nya adwuma bia na sese no ni o ne mba ne twere wie school no na sa akora no wo ne nana ho e wo ba bi o mo frɛ ho me fan se no wo nti o wie school no no so bai ne mba yi so bai ono so se na ho odin ntime mtoa ne ba no so nti ono de ne ba no to adwuma ne we no so se onsua adwuma school na no beko omo ye no operation apai ne ha ba besi nti ama papa no na adwuma ye no so entime nye nti nya me ware se bi aja ya me boa no ni nipa ne te a obetima so ba ni mama o nka me se me nware bi because ateti amfa mu no na eso na osisi nyina chi na otumi san wo ba ko yi
bea nyankopon da bia pon kan na nyenye kura me situmfo nyankopon no wo no de akura ne to nyem se de nsisi sitie wanu ni nkwan ya obefa so a wo beyi akura na mam se wo ni nsem ntime nchime nwo na nka wo mfa ne ntom ye nti ni nyina madam fu da wo akura kan ne sister bi wan chan ka kire na se nsuo na wo mase na pai na nsuo se meko se de nsisi na bia ne nchema ne nsisi na ate ale sister ko ne ala nti wo betena se awu ampa so nsuo agum fidi be 4 days ni menyanko hospital ni se ahode na nde ekochem wanhwe a ne sisie na yi afiri nti hu pa ne bo ma tumfo nyankopon etimi yi akora na de ne mamsi nti masema ne de se mu de mon sre na no de onto akora no so akura no so ko ba ya na obeka kire no wo fa sen sam papa betima ahwe na mo ma me brese wa sini fio wo ne hwe kura nya ya se papa wo ne private school ye kuro ho no twam sei ansi form kura mehwe akura no kura da wansi dabo ha me ba be hwe no atwam me ko bo ase me duru ha mesi besi nne oya adwuma be sese oya malam adwuma malam pa adwuma wo ye nipa sebi ani dina jiba bi amanfo kone nchen pa wo hwehwe honhom nuoma na manipa ena ono ane ba oye ni sei ebruba bi kura me se bi ande na oba ha bi kura obetima ye bibi bi kura e de affect mu nti yen menka sabi sorry na twetwe mu kakra why mon twetwe mu kakra na mama doctor man kwa antena se on twetwe mu sabe ti ayete hai yete hama nyame yete hama ye nananom ono mo ana akurakura yen dia beduru sampempenso eyo yese di enti na krob ya sante kotokobu sa bewi o se so ukrum hene ure fi na benya wo ye dai meti we mi ure fi mi krom hina ben da de make fa kwa adwendwedem obete de me pa kire na se ye free baabi eni ye be pie baabi o na no na me ka asem bi wo radio wi so ye free baabi eni ye be pie wo baabi why na ka kire o se wu kobra eni wiase anka wo nte ase secret wom onko ma mekai bibia de obekwa aba obekai bibi no oye fortunate obotai nti ed ne ba asase so de obekọ na waba no obekai bibi no obotai nti ed ne ba asase so aha ye kwan ho enioma bi wo ho a ya ye mie ya no enka sabe enya wunipa bebeti ya minihwe na emom enya wunipa ginyame santuma we me po bi obe bi achame ginyame kente ginyame me po bi obe bi achame me mfam sikanto me se me po bi obe bi achame enza nipa kro na obe ya achame no me nka de beba owo na yese adwuma a wo ye yese ohwefom ohwehwe amanfo nsemu ema won obanwemu ana se de malam ayi no oye de obanwem oguse de no ohwe nkramufo ayi enwomanimu Quran mu okay enti obanwem oguse de ohwe Quran mu sa nipai ena onoa ne ba ene ne ba maame oye de sei enti wo oye wo ho ade ankasa e warew enti si yakase stella oda so warew onyawa obeka de yi sa mamre kwa so oba be ma be warew a ompe obi ewu a ode wokọ ena wo die die o sister na ka kire nse family hye ne breme ena obi beka ye oba ye fro no ne koye no ena wanko biu ena wa wo bre ya ahwa akoda ya akuduru GHS ya akoda di wie ye ode akọ SSC ye enti wankasa no wanko anko jao nso wanfa amamre kwan so anyao enti se meka se alasa kone eda so ye okuna beka de
Say, me dem sawale ne de say. Ago. Ompe obio. Ope wango mo beye. Okay. Ma bedwafo bebam. Wo bedu krom ho. Ma me no wo ya mo behwe nsa me ba brekun no. Bi kura ba ho be hum se me wo ho no o shi ame ne mi sister no le sister wo nu ya bro. Na ni dina tene ho ba bia se oye bayifo. Nya wukunu na ono bo anwem oguse de na wo hwe koran mu no ono ne hunu se wo ye bayifo. Na emom ne nkofo. Ne nkofo ne hui e no omo ka kire o. Posu kan o se me anso kura me hwe ne me hu se na wo ye bia. Na me bra na twitwa je o. Se ya no kan ka me mu na wuya nka osu bewu. Nti ama ne nhia kurom ho ni bia ne my basa chese o nti sister ba kokora o sister ne ye ba fie ho be chia memu na ne nyina ne nye wu ntini ma nye memu na ne ntini ye ba ye ba be hwe na eduru ba bi kura na ba ne ka sa ya wo jonso Johnson gu ayi ni ma Johnson gu ni kunu dani ho nyina nti ara ya ye ba fie ho se ye be hwe sister ne nyina nye sister ne ntini ye ba wo ntini ma ye ba me se nti sem nam kra na me ko hia kro ho ni bi abra me hu de ma feri se bu okra nhia bi ne me do de me pese ni pa kro o chese sani ndini na se ho kra nti me kra be sin na kra tambu okra ntana se anti nka se nti ni pa ye ba ifu a wo hu se nka ni bi kra po ni se bi nka o ye ba ifu panka o do on trans no nhwe ni mi on kan wo ba bia sa suma si hu no nya bi akura nka mpe wadi mfie sai pa cho say de manya 40 wanya 40 se ye se obi tio enipa no osua adwuma na obi ye ye je wa wade de amanipa somasi ye je wa wade de amanipa obenten wo be ka kire nipa nse de wakomu danti ontie no onko ware anase wonsua na adwuma onsua na adwuma okay oba de na wo pese obi sama mu na salamatu ayo era asem wasi oba ya ye wo ho ade akodrum pani anim o maame o papa wabusua o muni wokra wabusuafo ho mbema na busua ebra sa we koso no abusua no mienu hia ye ka ho bibi pacho de bi wa ma no on say me be wo ye no on say na me ka say ma me ni ho na papa de wo na papa wo ho ti se na me so na me ye last born nti na papa pe ma sempa on say me sister mpan fo mu nyina na bia ni o mu nyina wo Abidjan nti de na abusua no kan ye won nsam a wo kwa awade ekosisi ye nyina na papa nti mba ya na mbe wo ye no na papa on say edu me wo wie obisa nsa de nti amaba nka asa me ba bewo nti me wo wie na ohwe ni mu ana be ma na ma na ofre mbisa nsa na sese de nti abe ma na ma nti sane na nne papa siti na me mpesa nkanse ne kire no se bia nko ese ya na sese bi ko na papa na ese nda na kuma so pa te ya sa na o te ebe ha no nti nka ya da ka je nse be ma na tukwan nti sa na obisa mbia sa na meka obisa mbia sa na meka ko pensa papa no so odi free nti wa mo papa ma ne da se ono de hu se be ma ni no ni ho nti na meka nti wa mo na ma ne da se de ekoso oni because nka papa no no nso anyini obedi ho ya akere na ma me nso ni ho nti mi sister de no mu ni nti eduru ba bi kura no na me yese nka me niam akora kasaguha mi ja me niam nyina akora mpo ho nti e wo bedu krum ho man kwakora nkofa biem simbo mi sister man yesa se me niam no re ma me wa mu hu ni hia ne bede ye wi bia watima e breba ba beduru anema de hu hia ma ne nka ho nti amaye so yanko biem akwada ne hwem ene de ayetro kan ene nso so papa no abusua enso enim ne ekoso na wonso abusua aka enim sesei na ekoso akwada na brabo ma papa no emfi no de na omo so waka akere wo mo a sa mbra de enim se papa no ohwehwe na mi sister nso wo ha na nso onu nso nim ho asem na papa na nsa na bu ne papa wo no na omo wo boase nti ho ne de yanko mere bi na ne nua ba nsa na omo so kro omo wo omo miensa ne bra penyin no enti omo nka hwe emfa ho abusua ne nyina nka hwe emfa ho o sister na wo no e de wo ma awade no onka hwe
ebe pemu na akwada yi ho kire no nso onka bibia enye boa ye ka wade na asem obaji ufura busuam ana akwada abeto mo ntem no ho nya boa wo ho asem na meka ne sisi a papa ne di ni si anani mu se ono ye ne papa ne se ne papa ne nu nti ye de koto papa ne na ma papa no nso no yare me po mintimi hu se ne na oti ase o mintimi hu na papa ne se se nyame boa na oti akwa obi anka ho hwe bio papa na ma akwada na nyini mfie dunum onya akwada saa bio ontumi mfrɛ ne papa se papa mamisika na wo frɛ no ade na oka ana ontumi nya saa mpa cha wo frɛ no pa nso o mfada mfa ko no mfa onya ye de na ma foforo kora frɛ mebi ane men kasa no mpesa ontinti akora na mu ma ne frɛ na ohu se ono apɛ na adumani because na say no nesinti wo frɛ papa do se ma frɛ na ebroso a na adum fon na ni na se wonim ho ye makwan omoba meta mu ni ade ontimi nkɔ so wɔ akɔgye adidi sika ana say yi ka chen se so beba ho a omfrɛ no na yesa oye ne malam aduma bi tin frɛ no kɔ ba bi kɔ ye nema nti so frɛ no na amfa de amane ma no frɛ de na kasa omra nti akora no so frɛ a omfa nti ontimi nkɔ na sesiremfo mu di agade se mu kom papa fam nti akwada no nko se nko kɔ papa fam ana sisi na akwada no papa no mfie no de wo kan ye no krɛ ya ne papa na beka so yo akra me dase o ne wo ba ko de yerepanyi ne wo sai omo mi ansa nko ya no ma wo ma ni okay atiefo somehow yawo enkrofo bi adwumayefo bi ya omo wo Ghana ha oma ware ya oma ware ya o ya papa mamini nkan fa ye ensentropho ni kai ensentropho ye ne edi kan enkan kakra ni se nipa ne wodi kakra se ne ukunu tie maame wodi ne ho asemu pie sei ne nipa be hu no oti radio so ne kasa oti TV so ne kasa amanfo nim no owodi ehwoba ne ho na ehwe no sentrofo awade ya asofo abode asofo wama ware enso ya ye maame ukunu oye sofo hwe wodi dom wanim emfa ne ho asemu mpie enka kura manipa nte ne atwa so oye nyankopon anamsidi oye nyankopon anamsidi so wotete no oye nyankopon anamsidi so wo kudeyere enso ye beka kire o se yedi enka ho asem asofo o ma ware ya sisi asani make minka binom the generality of it ho asem na meka malam ni imamfo ye wukunu yakokre mudemu a wono ne di nipa anim wono ne yebepagya yensa yebesore yebekoto yebeka Allahu akbar wono a na edi animu wo kwa akokan ye kohunu wukunu sai enka ho asem enka etu behe no na empanyimfo nkakra wo kremosumu ni ahia asem no ni aye ne hwete dwam ni adiagu oba ne nso te hu owu imamu ku ne yire owu enso ye beka kire de se e mane nka ho asem se wo hwa saade we ya enipa edi dom wanim die wo din se wo ye oba na woni akoma se wo de be ware sa nkofo ya mendi sikachi menni fame mikunu ye sofo mikunu ye nsentroni mikunu ye imam mikunu ye sei na wani agye ai eno de ye wo ho wo de nante a efe a na nya mikunu kura ne Dr. Basa wonyame wo ho se mikunu no efe sa obeka nipa nim no mikunu ni jataba se wo tekefem efe unia koma so de be ware jataba onua ba onua minua ma me wo faase minua ba me baketwa oba benware no
se wuni saa kuma ye de ware akanifo a ye ware ebini akwada we na wusa o kwa awade ani mu na wo mfie zai ye calculation ye se wo 40 wo ba panyin ne wo sai montin free 40 mu mame eka say 24 years oko ye di say ansa na wonyem okwa awade asedo eche ye bo ba ye nyina anso ne yewew ya bre o enti abaye enye nwanwa se around 22-23 en oko awade ase o abaya osua na dwuma na ye pie no ama na kwa akoto awade so oni nyina so say first no me we am baba ma na me tufo ukofo oba edne bechia me se papa oba we na mpese me ware no me busa oba no oba na nya dwuma bi a me mma me ba kwan ma ne ware o da me nya sa mistake ni bi I want enti so your oba empagya oto na na nya me woto me wonofo eno ye me ma ne mpe pe bibi ya ma wankasa wo ho. I'm advising you, do something for yourself. Enti abaya we ne form so ye ne say otie ni sisters na wo sha na ni nyina so ni na adwuma na wo sua no wanhwe so ansua adwuma na anwie ene pia ne ko hye ye de kramosom ne ye de pia ne ko hye ayi malama wo ba anwem awadem eno ne ye nei ote he ya obri ti so ya akwada ye piepia wa nyanyina so wie usua wadwuma mema ye ntete won kan kire na wa anye se ye beye se wa mo boa nyanyina so wie na wa anye nyina so a wo bebre ebinie se ya agei se ye ka sei ni sisi ehwan tenase na mensra yi ba akoma Dr. Basa ene mesra o se Basa ointment no udi bi ba uteke ha ewrei man ba akoma me wate obenyabi very good obenyabi meje Basa ointment ni bi ama wate arthritis ene ye ne saade no arthritis se dompe awewe echimunim ntie ngrisi ntie si animu eye ojibia fasrasra osisi no wate bibia be ye kama wate meje ba kwa ma wate odofo kaka meka fa eye story yi hu se maami wanhwe mansia na dwuma na wodi ni sister no achi na odi ne hu akwakoto asemu na wosanko osua na dwuma no osi empintin kache ni sister nse debi misua medwuma na se miwie na se be ma no meka akogware na oso betumi atwe me nkwade a na kuma akwa na emomu no maami anye sa na odi ne hu akwakoto asemu si ahwe hwede maami waye into odofo yo ba wusu adwuma oye be ma wusu adwuma obi ababa so say bi odo ma ne baba ma bi aware a menua ba be very careful person sa aware hoyi ne kwa aware ye pa ne kwa nwa na swan hwe ya obo hu ano na nso do hu akakoto asem na afedi ateti na ye de ebrewo intimidu besia updates dia no mesate hu mpuye na so mesate me ka wo hu bio me so like share na comment nso fuma me na menya hoden so me more videos enfemra o makrao